Abusafo story like it subscribe na share na ma amanonifo nyina so omofo kwantene so efentu omhofo so na afenso no senyakopon se nadua we so kase obasa so onyaka ba kompo wo de bekodofo mi bisa wo so wo ye ja wasede ne sei na afenso so manyinyini so manyinyino na so manyinyini na so se bi o me yalefo a eno so wasede ene sei so we japadia eya o madia anase so how bitu a na obetumi ato so no yiro e we japadia na so o asembiesa utumi ton eja wo mano abra ai maame ne kwampo onim hu asembia na yema emranse bi ni o maame eka o mara hu sempa no moni brasem wo hodofo esuani sese ekacho ni nyina ne se papai o ma ye japadia na ne dan o mosisi na nye danwa Oma ye japadie ntire papa ya fechiri ato japadie no na asema babeka ne se ne mma no omanyinyini omunsa yankohwemu nso ne mma nso se bi omu ye yafo omu ni babiti omu ni babida yankohwe se bofro mu da bontin anaso mu danke na yarebe ekwa na afa so eye wo emre ne banso mu dofo mesa kire ma adwen ewa akire bi pa akwaba ja na hote say ba che da good udi de say ache flame yago pachan yago na afri he na aba ha pacho mi fli manso dom piposo dom piposo dom piposo banso ho pacho ufla agrosum side ho dom piposo bisho okay no hodwuma ba titire pa na mudie dom piposo mutu gala nada ye tu gala bi nso ye kua na sese gala di kua efa se obi wo ha gala no onye bi da oye ne kua adwuma na no menyonko bi frɛ me wo se na na krobia manso anka ye beka sa ha ye kwaye mu anka betumi enya nuane no aduane bo den pa wo manso ye nya bi ni sa la ye breda mu ko fu mu a chisa mu sensuo ko ye sensuo ko ye nsuo nyina asai ebeye ba kakra ene ya di asem ene do freedom peposo abeduru ye nimu fia nya abotrema ho na kyerɛkyerɛ wasemu na minti ene metiefo dada ndem nyina amasi ba cho de di mi freedom peposo de meduru ha nse eye me nananom omu free ablemu akyease ha nti yenso ye wo dom peposo na akyease de ya metena ho na se mechiri ba na okọ school kakra na wanwempo oni abrantie bi efre no kwakubonsu no mu konyinseye eja wanya ne na anyimo wie be ne dai oje no oja wahwe na o matena ache e painte man ko mo mamunum mienu wi na ka miensa nti wo ma na menuan o ma wale no na ye twitwitwi so mo obi ate ne baabi o ma menuan yare nam sia menuan yare a me kwa akofa na makwa akohwe no me de no kwa yare sa eje kwa ya anyeye no wuye o be fa ni free a chiase ho ko sofu bi ko anyeye menuan wuye kusa wuye ye na ye bibia wie ye be ma na wo bai one ne nkwala baako na nkwala no da baako yale wo yale a yale no na ye ne kusu ntimi hu se da yam pedro nya na wo de wo na aye be ma nti ba bia ye de no be ko bia metena no ho papa ye amu ya me ti ye ye nyina wie ye no na papa ne bakoye na woni menua no so je plot no mu si dan ti dan no mu si ye ne bubui ebubu ye ka pie mienu nti mu a na wo na wo bai mutimu one ne ba de he one ne ba kwa me bonsu abeme mutimu ti na nsem ho akore nso se wo no nso yare baba me ye hia ni o minisika nti wo de ma be fa ma yale no me hu so esi obi se wo aduru na me mfa nko me fa no be na otweme yansi osebosome akora ne yese maame
me ba kra me pono ma antum mam ko yina msiko aku aduro ni hia ye wie nti na kra yi ka enam gya no kwa se wonko kwa me wo kono bero no waduro munye nwie siu okoduru ya na ofre maame me ba ya fie na yatimu no obi a babubu hunu ya nyina na me bisa ya se me papa se me ti fie no nyina papa waton akwa bonsu ton fie se nkwala no omonye dai omo kwatena hene ene wo ton fie wa abla no maame na beji sa plot no eja mini obi a nti wo se me deba na mo fle no na mu bisa nse wo se wo ton plot no mankwala na bo asisa na dia mo beye no nti papa na ka se ne nyamu emela akwala no de oyale ye na me ka se yam yenkohwe na ye wa anko no sese akwala no wo hwe ne biem akwala no wabodam wa jensam se da me so mi ni obia o ni obia ora ya bodam no ne be man nete wa kye ase ho woni nete na sese ya wate si abonte ba cha ai ate si abonte se woni na ora ya bodam nsu ni bi na me ko hwe o yale papa enjima se mam de ba ye nyina nse ko akubo nsu woni ne la ko hwa da na ko je prot no ni kwan se woton be ma kura waton prot no de ama no be ma no nko no ho nkwaji ni sika because anya sa nkwala no wa mo fa hene me do wa mo fa hene me nu e we jaru kan kwala e se nka betime de pa akra de bia hwe me enso me ya dai se we wa yale o da nti ma se ma me do ba yi na ezi ya kusa tubu se akosi ada kwa bunsu oware no oye ne ho ade ana me pa cha wanye ne ho ade no okosuku eno ofa no nti woni ne wo mamunum wabra wanye ne ho ade cha wanye ne ho ade oni na netie okay ni na netie ebra wo free mu no sabe onye ne ho ade de nanso amamra be ma yiri free mu a oye de ma no oye papa wanya mamre bia no an se oba ye busuafo esi yefunu ye kwesiye no wakubo nsuma ehunu ntuma bi se ni ntwatwaso bi se ode mara yiri mpa akọ ma ehunu bi me na me yapanyini me na me nua no wadi machi ma ehunu bi eno an se obetena ho ye ni wiye ma ehunu kwakubo nsu kapre ekora se ye ni se ye ko na eye na ye ka na me wofa nso no wa ya akokora na mo fa se na ya saase bi wa ha mo fa se awudi na me kwa akoton na e ka bai infantia ma ye hunto na mo fa no koton ye na wode sika no betua ye ansa na ye hunto ye ya wone ne ba e kwa enne wo se wone no prota na ma wone ne ma me akwagie wo yi akora na firi so asa akora ne timu nyina da wa ton e wase nti akora no firi okwa mi kura mi suro ena wiase ehu bi kura na adadam timi fira kwa me obubo odadam no obi fira ba mp first no kura me yesenka wontu wona me se mo wontu ho wontra ho no obi ba ho a wa hunu tena ho utu ana se ne tirim kura ye ne danti wo de tena ho de besie bia de ni amanyame ena akora eti ho a enti ti abote ho no chese ne papa ton prot no wa ton yeso wa ton mama alambi alam no ma be doso to mu besisi na ye wo enam se eja mini obia me de masem okọ eba sei no kwakubomsu no mu abusua no sebe mo afre no se kwaku se ye waton ene pe baabi ma ma ne ntena mo ne na kasa na de no kan ye papa mpacho asem ni si ye no ni number kra wo fra wunya no mi ma kra ikobo ne ne maame ekobo si omu nkobo na busuafo ama na busuafo se omu frɛ na omu nya no enti kwa kubo nsu ye nya no na busuafo nde aba omu nyina ama ne ɛna wo ho anti me se be 5 days se 6 days nie na akure ka chem se maami afede na busuafo no omahu no na omu hu na nasmo be kan san prot no ana ne dia enti waton
wodeka na wodi kotu ankwala nsumpo yale de wabadam ye wayale unton proto se wo de kohwe no mpo nti no anse wo so wo de proto no na ne dia waton na mseme de bremo naja se wotimi ton na ye dia na nkwala no koda wire mu dia masem tietia da ba no ba ko ne bonsu woti ho se wonsa wonya akwada ada de ne ha no nti a ono wontumi nsi abrabọ kwan so mpre no de ya sesei ne papa ton ne proto a ono bebo asesa ada papa mpacho mfansa ne maami wu ye kire no akora se wo yale me de me yenim so wo yare yale no wotimi wo mi ma ne ka ma ne ka enso nam se yale ni nti obi anfa ne ka ma no na akora ni na no ono nso anya adwene mu hawo ni bi me pa cha ne de no ye de ya no ye twa ahwe bi fom yare enti obi ne ka ma no kora no waje wo de ka ma na yale ko ba ebeye enye enti woni adwuma bia na woni nam hwa yenso ne maame ne yenso ye ni sika sade we me krachi bi tama na e fida dem no jiru an about ho or the taxi no koko share gota bi mu say sa form ni bi woni so enti se oba enwa watia accelerator ne so enti e ba sa na sene no na ne nan no se tia so mo na ni ti na ye ne woro no a ekohwe mu no ketifa nipa ni mu a kade bisinye ti saade we no ehu enti kwakubonso no onim se ne ba be mai sebe wasa hawo no me pa cha wenim na be bosumbe mienu ni minue de omo ben ho enti ayikase bi ba ho na minue se wo kobi wo we na sia obi ablantie kama bi pa loki sana kwa kubonsu yi we ase omo ko frɛ no kwa ku be ni o nti wo ma na minue se wote wase yesi obi ba makwa akohwe ni bi odruwa na ya frɛ papa se papa obe eyale na abaye una ende wasian me de yale no me mfa no ho abanti ho na yesi minua pan eketewa yi wo bo be mai minim en wose ne nya asam ketewa wose na tale mi na otete no ka chem na msesen kana mo ho a ko bo nse emma hwe me emma pa na mi ho nti wafa no ho no mpagya akwala de ko to baabi ko pem se ne ho to no enti wonim pa da ko bo nsu nim ne fie hodo a na wo no mote no wo ben se wa nya hint bia se bia papa na ya adwen se obeton ana papa na nsem ko be fie mienu ni na akore boy amane ese maame me papa te a wona mete no enya tepa enti me papa me hwede wo ye na wonya ye fie ho a wo beton enti wona me nua kitu ka chense kwaku entu enti akora na yeso obeturu kwaku kwaku ntu kwa me entu enti se utu a na oba obi ani ho a ene de opa bia na wo enti wo de tena ho na se ye te se ampa wa koton de a yensu ani ba bia ye den beko enti na e kan se esisi enti ni si ko to nan enti wo ma na akora mfa se me be fa no se me ko hwe ne yale ya wo ba ya dodo ho nyina ye nse wo be fa no free ho kakra no na akonya no ba ye no wa ton afa na se dada wa twa ne damage dada da nti kwa kubonsu se wo de wa atase no wa ton ne ma no kwada nsuom se we ba kon so we me ba cha ba kon abodam na ba ko we se wo mo ye ba kon no nyame adom wanya nkofo kwan bi ko nti wo mai ye oba tawu kwa kubonsu twa asase ne damage dada enti aba se ye mu fa moni hu no ye hu no krache wo hu no papa kwa me hu no hu no eya hu papa ya le enti we ni tiro hu no ani wabusa ne ho asem me hu me kula on peso be hu me
But to say me na damfo kura gina ho betwam. Wa be yere tamfo. O papa be hu se wo gina ho betwam. Last time we so ton fie na mka se me man nton. O so ton amene ne beko. Ifiri on me nkasa. Enipa na waton ama no wo ni na hyiada. O ya alaji o mom be hu adwuma no. Aha. Na me no mo hyiada. Na wa kyerɛkyerɛ nsɛm mu akyerɛ wɔn. Ai. Omo ka de. Omo so mo de adwuma no mo ba be alaji na so mo be adwuma. Baabi anam omo te no ɛyɛ ɛdan dodo sɛ de wom. Me fan be 7 bedrooms. Ɛna ne wa asase de so. Ebi abubu. Na ɛdan blue na ebu. Ɛda abu. Ɛna aka bi. Ti anum bi na na wote. Menin mi no kra na tim. Oni mi enu kra na tim. Enti sɛ ɔdo wakɔ akɔtena he. O mafie. Na kyɛ so wakɔ han dan. Kakra bi dini botom. Wakɔ han dan. Ɛna wagya wo hɔ. Enti sɛ yɛ a yɛ kasa yi, wo da so te hɔ. Enti wo de yɛmfa ne sɛ alaji aba na ɔde krata aba bɛkyerɛw sɛ kwame ɛjapadeɛ no papa to ama me sɛ deɛ baabi aduro no kyi sɛ wotu a wokɔ he ni baabi akɔ ya me bɛhwɛ wate ewiase ɔho ade a ɛyɛ yadeɛ asɛm wei on countless occasions ɛna maka wɔ afidie yi so sɛ onyare da anaa obibi a ɔbɛn paa nyare da onyame ase na wɔne a enim deɛ mekan wɔhunu bi na wɔ experience bi no ɔtemase sɛ obibi nyare da onyankopɔn ase sɛ waawo nyare nya yare ne yare o tore bi a nani da so asa onim sɛ yɛ wɔ yare bi a ohwɛ obetumi yare abusua kora tumi bɔ mpae sɛ ongunkɔ wa yare duru saa stage a sɛbe yɛsire nyankopɔn ma wo sɛ wukɔ a deɛ meken wobɛte aseɛ na deɛ maami ka no sese ya no na atwem adwunagyina biribi so bɔdam ni a ogyina nkwankyɛn na odi asa ɔno mu atwa ne ho ahyia ɛsere akwa die ɔma yɛni gye wɔ area o bɔdam ni wɔ di asa o ɛnya odi ntia sɛ nka odi hye ɛne bɔdam ni no a obegyina hɔ sa no a nka wo do nsa begu bo na wasu ka wo besu saa wo ba na asɛbe wanya adwene mu haw no muhu no ba chan hu no ɔne na mu he na mota hu no kokɔ bra na ɛkyɛm unua ba no menua bɛma ɔyɛ bɛma ɛnyina ɔna ɛpanyini tutumi kɔtena kokɔ bra na ɛkyɛm ɔnante kɔdwo so nyinaa ba ɔkɔdwo so nyinaa ɛba a wohu no a yɛ wo ho yɛ wo sɛe mena mekyi dware no nyɛ saa wohu na wakye na kɔ dware no wode ne kɔ saa fie hɔ dabi mede no kɔ akyea se fie abusua fie hɔ na wakɔ dware no nti wowie a na wasan ate asim asan akɔ akɔsi sɛ ne ho bɛsan ayɛ fi no wasan akɔhu ne bio o papa ankasa oni na hyia 1-on-1 abusa no agyapadeɛ no sɛ watɔn ne ho asɛm da aka kyerɛ ne sɛ nti sɛ yɛtu a hefa na wonkɔ wabusa no saa deɛ no bi da nti kesi ba yɛ koraa no oni ne nhyia da umbusa ne ho asɛm da ade na won confronte no ade na umbusa ne ho asɛm na busuafoɔ nyinaa abusua panyini nyinaa ne ahemfo akyɛase nyinaa mde akɔto ɔmo anim ofi ni nyinaa no ɔmo ka ɔse deɛ ɔmo ka no ɔmo hu ne wɔfrɛ na ne nya no no mu nya no
ebeye why ma minti dia pa anti na ma oba ha dia na apese yenyamoa o kana mintie no ba cha bra wanim kasa ya me say yenyamoa mse efie no one ne maame na kwaje yi nti ne kwan se kwa kubo nsu woton di menkwala no ba asisa nti asase no monye mankwala no na ebra munua ne wu ye no a oba yie ne bi no abusua no mo antumi ambusa no se woni ye nua no na nete achiase ho na ne kura mo ambusa ne kura na aha nua kuma aha yo le pa cha mbemwa kasaguha pato sa tam na ware na egu aware na egu aminu ya no one kokumu so tana chiase no mena me yakora ketekete mena ne me do mo na ase tina be ma na odo patra cabbage ani ntuose mo ne manema mebao tobo yenye emergency mu obi o ha mo mfrero ne nkasa sisi ye yenya ne ntie sisi ye ya ye kase ejabiem ya senya ne ntie sisi ejabio edum Fort Bridge hono ye si eja ato mon peni pa ne mra homa ne so ne nkasa sisi ya si edum Fort Bridge area hono eja to nti se ECG 48 ye ne a that area ne light no mo office ya reporter yensa ka baby ese ye na ehwa na asanto mompe dance ni owo ho mama sisi ya na ye ntwantum ho e de na bakuma sesa no sisi akura de nke wiemu nyehye wiemu aye nwuna nsuo toto na afa edi ebio edi ebio enti ye hwe na yakọ na yehunu sene eja no sene tie menua ba kasa na wusa na wo na okura dididi wo mo na ase e na ye den ba to me Peter oi ami sta be family me kotana e nti bla no so na odo cabbage ani ntuos shira no pani ko gusho sana be sana ko school menua na ye obi a na wo ya blefo chiasa montano wo ye obi a na wo ntana fie okofu ma no pa e be duru fie bia no nso no wotwe wa be duru fie tididi mu a sa atam na wie mu nye tididi mu a madwuma no mo ye no e ma bla ne nyeska sa atam so na ya ne abuhye fie wo hono ya nana be ma abuhye fie wo hono de hono na ade ne minua ne tie etinyi se ne ba ko fa no e betena fie ye be ma na maame ene nana mu fie de hono ne tie eti di na singa kra de bla na nyeska no otokai me hu de kai kra me hu ko bozu kai be se enan wow anya kai nka ho waso sika mu pen didi mu na asem me firi ho no na me nua no oguso nete eti o mote wa no na o ma wo nkola mi ensan eti ba se entabe shim ntare wuye eno sa wutawiye ena entabe shim sa mata wuye nti o motete wono mo a fe obi ahu de yeye ano mbaje proto new site eduase new site ti proto no se bi free e kura se ba wono mo a menu e de mo lo ba menkan ni ko koduadua ampa ye hu se fudie na ba ma wodi utwabo wodi bi nti akirei na obi nim kasa e baaye na ware no ye nwontwi ma e papa me na na nkofo no mo no no e ko be me nanim ko busa ne se adai na abasa ma mo ko be ma nkora wa ma o makonyo mpantara so ana mo ditwa so ya wo mbaaye e be ansa wale ne gu be me o madum no ejai yɛda nyame ase yɛse ejai nti yɛda nyame ase okay eja na asɛm no to aso ti wom kobu abusuafo no kobu saa ne saa ada ede na ese no oti be bu minu ya no nti wo ba na abusuafo no kɔ oba na abusuafo no kɔ omokɔ a kese ade ode be yɛ wo omokɔ bo no na nya yize na omaba na ja wale muti ya je menu oti abusuafo
menu yeti abuhwefie na jabe me nso omuja na menu yanti abuhwefie ho na be ma so tene baabi entamate ada obi ana me baabi ti se menu ana ko asa so ko fa aduane a tene bia na ayentokwa de wo new site ho new site because o se be ma na ko fa obaabi ana no woni te se afie ho no de wo new site no wato yin no ko fa oba no ni timo ti me sa tam me ka se na minimo ba na me bori minimo ba no ti menu ana ya o se abla bo nsu awale na ada me na sie no na ko fo ba na kwatena mu sabra o musi dan oduase new site prot de so o musi dan oduase new site prot no so edika kran so se me kire mu edika no o mu di kasi no musi ye no na ban be bugu ye sa hormono mo de ayi be si wo transformer e be si wo e ti aban man ska de mu duro pa e ti sa ska ni bi no de kwa je sa prot no de da chi ase ho do de anya cha de dan ni wo e dan ni ho bi wo adama kata ya kan wasa mane wo hinipo duasi new site ho na dan wo kwa mi pizza mo duasi new site ho na dan wo enti ya bela ba sa no nke se be ma no emfi menu ni biem te ma na mo so menu no be yare adwendwe yare no yare oni wo yare pa ni pakasi ya mo so ke mebere kwa de menu no ye nenye yizi na o mbe fa ko kura so de ko baby te ko na ja fufi anto ato ko wuye okay enti ma men hwa de bi enya sa plot hu asem na abai eno ya ache ase de esisi e pa cho sa duase new site hu asem na abai eno no mu si dan si so enti se duase new site ho no no ne akwada yi tie e ho de yi en wo aton me pa cho mai esi ba ko na ba be bugu ye no no mo de transformer na ayi mi na ba be si so ye kura ye soliano pa yes ye be so adwuma no ye ba na yes o mo di budu sa atam na budu mu nyina budu so aba be bu ho no ye be ne passion school no so do on ma hu be be transformer bi si ya ho a eno mbe bugu yi eno o mo man iska ti ye ko to bi ho na chi si nti ho na chi na amokoto obi na sisi ya no wasan ato ama alaje no Adofoni adehye asem no enie enti di abusua yi busa eni se kwakubonsu se oni wonde hye ena ebre ye wo saa kwan ne so enei ba mo wuo abefa wonde hye ne ko oni na wo mamumi ensa sabe ba ko nya ha wo na dwene mu ba ko wo saa yade wi ya abusua gu so bo ako na ba bi akwada yi tie enam saa ha winti akwada no nya dwuma wo ye droba ni o enso wo nya dwuma enam saa ha uninti na se nei waton ho a akwada we for instance ehefa ena akwada ne nkotena eno ne asem no adofo ye bepe kwakubonsu na ya busa no saa asem abusua yi busa yi ya busa no sebe akwada no de obewo no na emom bompaye se esan bi ma bompaye de sebe wabodam de wabodam wo ko nanso okoko obi kosua ni makogu a ye ba behwehwe wo papa wakira kwan ni abayere wo ba na behwe obi kosua ni makwago o how da krachi so se wontumi mmoa e masa hawo ne nkwa papa baabi a wote de adan na wo se ma yitu akwada no a wo sa hawi eno ne asemo a awie yi ye bebusa ka ebunsu ewo ahoma ne so ma mini me nkomo kan no 50 cedis eno akwa akotua wa broka 23 million ato ma me ne kokan behwe de krache de kire akoye ni nsade na obehwa brantie bi a sebe se me de mensatia akora ba akusei nanka me pekrache no ho na mata na sumba ko se wo bi edi nsamfo akire nipa a eya afa sumbo twini sikwem
kasa bi na me pe krache no na maye no na ye kasa yi na me security lock gate no ye be ma posi kura di nkan afa no kire se de no o kire no na sebe ahomte tijata be fremens ya police na say ya fa krache no kai America wo ko security duro na say adey ewiase ye gede ye gede se wan hwe ya onua eyensam okay mabeja fo bebam asembe obade asembe na wo pese ubisa mami busa no na fe yempe opanyin no kwaku bonsu yempe ne mra homa ne so ne yemusa nse kwaku na den die na asie enti entumpan anei ya abewi seye oba ode na apese me pacho sabra munua ne tiase no munua ne tiase na o moto proto no do betime yi ana obi aye bacha ebra munua ne free mu na sa dan we no na wasi bacha wani nyina ne siye na mo ka bibi se aware ne guye bacha mu siye sabra na aware ne guye na o mo si dan no ana na o mo nsiye bacha no mo si na sabra no munua ba no eye se aware na guntu anso bepre ne chefa bibi se si ana bacha sa tam na o mu nwie dan no edan na yikura sa tam no mu nwie si enwie kura proto kura ye chew eti na chire no no ye se edan won chamfa na de ma no ti hu ya nsa kofa oba foforo de na betin na nya sabren kura na esenka na ni bre so obi nya ne chefa no nti so waka so won chamfa na de ma na sen no kan ye o ka tere se ayan kula ne dia o si ayan kula ne dia sad na me man so di CV mapa o so o kan sa atu ni trim na krata ne so no se ono ni din na wo so na so oba ni free mu pe ebe ya ne dia automatically it means to me ton enso den kwala ne wo ho ebra waka se enkwala ne dia no na abusua bi wo ho na adanse bi wo mu ana wone na yede mienu nko a ana na ye badwasre de se ne netie me ba cha wodru me bi ma me ko ana me busa minister se na esi ya woni na jaye no na edan no mo ye ne dan o so ka jan se eyan kwala ne dia dia onko chuo hu man so na yere ne man ntina wo bere nti ne man nya awanya se adanse bia de nim eye oba no ne ne kunu ntamo asem na momote no yese sisi a papa no wo ye de adwuma e ba cha wo twa anwa kai wo hwa nimfie no be sei minim se nimfie ankasa de hunhunu na be sei okay madam mfa na be 40 be 48 o say ni go nyi wonya ipanimu sa dabi 48 we sure na ne ka chire kra ni o be ma ka chire wo say o be say ani obebo ka chire wo 25 so wonya 20 kra na wo ya say pani no ne nambe wanya obewu 50 something obi ho anu wanyini na ne ho fe wa se krobia manfo hu na wo say na wo say onyini na onyini deze bi anu wanyini na ne ho fe afi yenhwe ebra wo mo ton asase ne ton ye na sika ne ba ye no na mo sister ti ase wo mo ton asase because aban beji asase ne de po ni si ho no na mo sister ti ase ana no afrim e ba cho no ti ase so sika no o ma ni bi e ba cho de bi wa ma ni bi dabi edru ba bi a aban beji asase sa no a o ye nhyehyeye ebu ho kra no abosumi bi a na afi bi a kakraba bibi sa e bai ana mo ti bibi sa e ba cho be ma no na wo ye obi a na wo ye osisifo eti na wo sisi minister ne bebre kwa minister no obi so no mpekasa enti ma anti se minister ka se bia proton mu scan se bia se ma anti bia vemi na da etu ende unim bibi ase sika no ne saka bia na ase ne saka bia na okay se see you know akwada no de usapa ene 25 years e ba cho okay asem si e mo de ato abusua na nim na abusua ne na kasa se na o maka e ba cho me soma me be se onko ne so wa mo na onko be ma na ma me ho
na fa ma ne nkobo wo mo na kura wo koy o ma be ma me so wo yare wo nye stroke da dem ndi wo ko ne so ano nti o ko en se wo du fa fon ma no ne nkasa to do ngbe se stadwa e ba cha wo ade ya wunu be ma nya ye ni na proto na wo ne sister da ji ye no se wonu hu bi se okoton ho yibia ka bi kire me o so sister bana me ni ho hwe se e bla na koton ti me bla na sam kwa mbodie wo kan na eja enye ye ntino nti o mo ntimi anka bibia ankyere o se bi o mo ne na kasa ama sei na bra e kan se bi pepe bi ama nkwala na tena ana bibisa o mo anka bibia sa e ba chawo da bi na o mo ka kire ba ko na asemi ba ye de ne fa se fa wodi akire do na e ma mba ye kubusa na se o mo sa na se na sie no waton no na he ne fa na nkwala no e betena tingura na betena fa na se papa na so no o papa nso wewu no o pese da okrofrom o mo cheye no ko kubo nso no nya chefa ba se onya 3 bedroom isa wu no se ye ton wasase se anase be se papa u je bi na se kwaje bidia de tra wo ma no ko so ye de wo ye nkran so aboro eti bi na ka mi shu bi ti se ngankwala no de mabisa wo na ji ano ensi we bibia ensi a na ensi na me sintie bi amonti bibia mfiri abusua na no anasa mo de koto wo mo eye kwakubo nsuna abusua no omo meka bibia ankyere mo se bi a wo se waton kora na bi a wo pe half floor bi ama wo mo ana bibi sei monti bibia sa me ba cho de bi akora me da se okay ben so me da se eja kwa me ede na onso opese ubisa ewo ensemi ho mienu nya obi abetimi ayi me kosana na mo nua ba na tiase no kwakubonsu obesere ne fra busua ho ba cha da bi wa mesere no nti e mpena ba cha na wone ne ko wo mama yesa no ba cha ayi kuso 15 years 15 years sofo Peter eye dipa sofo panyini pa ene o se nana krobia mechia o ayi quotation na enye Habakuku o se ye Korinto 1 Corinthians 10:12 ede Habakuku sofo Peter Habakuku dia mefani ni agro afi we no quotation bia ye Habakuku dia entie mane Hawaii sofo Peter e mane na se otie to aso na e mpena na ode we mamumi ansa no na owu ye no obeye na yie se oyere me pa cha ye hunu sa mko se no ye se no wo bai enso me wo fa no ene gina ye bibia ye no wo fa fi se sabre no no mo se awade ne nso kura agu ti no nso ya another factor okay se ya yemram nkula ni mu wo sister na ti ase no na one kwakubo su ni ta kopa wo dia mpo wo titiru wo se na wo class 3 na mbe fa o na wo di omo na ase nti wo se okuru no oyere na ntoko wo ntempa awo ntoko de me kasa na me hunu bia na me boa na omonye obi na omoko ntoko edi na mosokora ma asabi o fa no wonne kwotena na sefie de na sefie na menwuna wotena ya awale ne guye apumta mo se omodan no musiye no anga obeya ahoboa anga obekomu no abe ma nkofa wo ba ne kwotena wo no makofa wo ina ba ya ma awale ne guye se sia me ne o kasa kwakubo su wote hin e ba je sia ma tese se wote antoa what to say nti ne bana sabi o wa bi mu hawo no ohunu e ba cho ohunu pa akura nso ye obi ampa cho se ka se ye hwe ne yale akura kan ho beto onye obi a wo ye basa akura sho ba ste kwa wo yale kwara so bible bi se wo kan a akura ne kan bible pa mo se yeso kan bible ohunu ni ya ohunu bo wudini oben onye obi a wo yale se ka sabi nge papa ne boaye amya hwe na kinti me hwe ne yale abusuan ne na aye gidigidi se ne ba yare nti on pese obehwe no ntimu no makono so ne kwakubu so kwaye gidigidi bia ba cho me na me frɛ no se ofa akora yi se de ne yale no ye ne ko ba bia no ho beto no nti ma ye mfa no ko ba bia wo se wate na se de ne ko ba bia na se ekoduro na se yen abusuafo ye ne ye abayifo ne ye akwala na ena me so wo de se eduro na se ye ne kromfo se wo wunu nsa enti de ope bia wo de fa ye na nye ye fie nko na bayi wo fie bi wo ho na me de me kan enti me kan wo mu ya me ti da kru na me frɛ na me siko aku ni wo ye kyerɛ sɛ nkwala yi be sa wo na ado makoye bibie
na me de menti ase obi a wo ba yale na adwunu mu kwa ye be pe ba bi ne yede na kro no wo so na ye be ma oba no ne se wo te ase anko behwe no na ye be ma na se be wa yo mama pen pa nti obi ti se oba ena ni nam hoi kwa kubo nsu skani na aba ne nam hoi a efe se ne wo se o me hwe ne dia ene wo nim hu bi nti me ka sa na o ka te fun no efiro ma amfre na ama na amfa bi mu da ena ono so amebisa se jentia o kasa sa ono so amebisa me sa afi me bo kwa me ti hoi kwa kubo nsu nye ne hu complain se kwa me ne ti fi no da bia kwa me ne ko ana se o twe bibi won so o mpa che o wonye ne hu complain maaye onye ne hu complain na akwalai na asemi baaye na me ka se kwa me o papa wo ne wo nka na no se ante me papa fisi e kwa me kwatena fie hoi adabi kura me de ante bi so obaji ade me de ante ne ba ho a me papa ne me ntokwa chese me papa bobo manti gina ntamo so o papa me baji ade wo obai ho enye boni bia ade ne wo de nipa na ba fie ho nti woni akura yi a chese akura wa bono bobone akura yi so ne bere o fa ade ne wo ne so de bo papa no wo de bo no ne papa to fom je na ha na pai na wo mo ede ne call doctor ma ayekopam nti papa no kwa ka se wo be chi akwala no ena me yese kwa me wa ma abufu aye wo ka papa keni kwan so enya aba ne sa nsi be ne dai papa no so we ba sambo antima afre yan a mo ya mane sa asem no akore ya na bo ya mane o sa asem atia baako atia mienu atia mprensa so na se baako na ye de akore ya bo ya mane baako na enti kwa kubo so nim se kwa me nso eyare onim eda no se me ka se menu ye kwa yiye no eda no ko ye wa hia se edi me kwa no kasa nya mu na eyi no ni pa wo yi na se ti mo no ma no bi se square pa kore kama se pa kore woni abushia na me sore am why na yare am bopino wo edwanum me be na da wo yi na no twa huru se lucky ade anya ponzo be ye de metia no de wo ti ya papa enso gina ho ano bi kasa na kwa kukungo so ba yimu aswa kasa me fa no ho ba yi me fa no ho ba yi na me se ampa wo fa no ho enya wo na wo ye bibie e de ho no ma me ne ya kasa na me twa so de woni pote sa akra na ya abusia na atrete ne da se me ka atrete ne se woni mu se mu bobo ndia da na se mu bobo posi ache ne da me pa che o da bi ye ne abusia no da bi okay nti ankura na yare no so yenyi kwakubo so ntenchen ankura na yare no mu no mase abusuafo ne se mode hye no ne ma no se ni ha o o me pa che o abusia no de kwaku no kura body tama pase yare start ye no an start e wo kuma se ya oko akra nti na ye hu na kira kwai be 3 years ni hu na kura ne da ebi kura o ma me kura wo ye kwa na oni ha na ye hu no enti a kire se ye na ma ye hwe akura na ye busibusa a kire ono bi fra onu yen se ohu se ni nua no wo akra na bai wo yare na menini bi di akra na bai to de ba nya me nkwase no wo yare na wontumi mpo nkasa na wontumi nsore nyen se wontumi mpo nsore nkotorete enti ye ne free akura se beboa ni nua yin ti ni nua yin se mekasa wa anya bia na meboa se ni nua ba ye na akra wo ye yo no ofo so e ma ni nua no kakrankranga utimi kasa na chire no afi na wo kwa wo chia wo yedi nkoma kama akra wonye obi asebe aye edam he ompere ho asem so wonam kra se wo kwa wo mene ni obo de oba ya me ska to aduane ye o mene bia se anya me nhira ho akoto aduane je wodidi obi ana ja wana ma no ko tika bla na me yamfo so na nka ya nhwe no ka akra nka ya le bia sabi yo ka ya obetima gi abema fefefe ya bosobo ya kan bia kwakubo su wa ware foforo na or last one me ba chawo wa ware foforo no ono oba na wo miensa oba no ne meja miensa wo se mi no ne jai asana oba no foforo no so sa jai okay na me da se okay me so me da se akwanhia na me ka ho asem se sukufo nkwada afra asante achem ko akosomo no mensaka ka no se ne yeyoye enti so hwe ye Collins SHS4 bus na enkwada no ekokogye ya wodmode enkwada yi ko excursion wo mpanyimfo kogye enti se ne bus no emuni toye no
ada ne nkyɛm ya aseɛ nneɔma nyinaa uhunu mo a mo Facebook ene mo a mo YouTube ne so no uhunu ka na da ne nkyɛm kɔ foforɔ so ma me nkɔ enti sese we machine akɔfa dia yɛde dua yi bi ya yɛde be pia ka no ɛde asi hɔ kɔ ma me foforɔ na atiefuo hu afei machine no pagya yɛ esi hɔ no sɛneɛ baase no ayɛ no ɛno nso nie enti wei pɛ information ne kyerɛ sɛ na nkwadaa 62 ɛna net saa boss yi mu nkwadaa 62 sɛ wohwɛ fam hɔ no a wɔnuane ɛne wɔn nneɔma a ɛka wɔn ho a wɔde kɔ excursion no nkwadaa ɛna ɛkɔ ɛna hwɛ watua sika wobɛ kɔ excursion o ɔpagya wie yɛ no ɛno nso nie enti yɛmɔ mpa yɛn sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ sɛbesɛbe ɔnkora nkwadaa no mfa ma yɛnyɛ saa deɛ a yɛbɛsie no ɛnyɛ okay enti ɛno no meda ase enti kwakubo nsu no sese yɛ a yɛka sɛ jata bɛ di nkan ne no akasa ɛma wagye anoyɛ koraa sɛnka yɛfrɛ no a ɔbɛkasa sese yɛ akwaku yɛfrɛ wo a womfa bio adey what happened yeah you know pick the call again why jatawa akra wafrɛ kwakubo nsu mene na akasa ɛdeɛ nkɔmɔ a yona ma yenche tiefo na yema ono makwa bamra asem beda bi so asem ne ba ye ne yedi kan ne kwaku di nkomo na the first asem ne se mebuafu o te mami di mami agodi no ene ne ba no kra de na se asai bibia to ono a wo gina so din ana o yesa ne obechirim kakra kire nchire mu nyina ne se ono akwaje na sase enye ne yere dia enye ne madia waton said o mo kan ono ana aton no nya problem bi e wo na busuam ene o de ton ya wo de kokotua saade no na nkwala na ye kan o masem no o mo nya nkwada ne baya wo de kwa me bonsu no wo de akwala ne ku school mako 14 private schools wan ko ba akokora o wie ye emasem ene wi ene onom otimi fa ma akora wo ka mu ema ho ba asem no bi bo ne dua ne wanya saa yade no enti eno nye ne haw akora na nyina wo bo ne bra wa wo nkwara ye painta fo mu a wa wo nkwara mako du ba ako nti nkwara du wone ma nkron na awo nti saa kwa wo ye wo ka kire so ya akora wona nsa mehwe na enye no kra won tumi nye saa adwuma no na nabusuafo ye no oni mu ni anu yiye bia ana ne baba ako na wo yare no nso yebusa ne ho asem no say saa kwada no ono ana akobo ne bra na akonya ne ha ono wo solve ne ha ono ntumi solve nwe na akohwa akwada no nti wontumi ono kwakubo nsu no solve ono ne ha ontumi solve nwe no akoso vo ono ane ba ha ono ane ba wo no ane ba no ha na ni nyina afutuo de man kwada no manfa wi nom ne ne ma na de saa ha ni nyina de bae nti ono de sanko ha kra ka brantie ya wo aba hai ko ono obechin de natum ne mattress wadaso akwa bebo no be fa mattress na koton wedi niema basa eno wo ye ofie ho enti so mo de abase dan no waton a enye woni ne yiri bi ade wo ba ko ni na jai long time ansana ono no benya na japade abeton enkwada no manyinyini a obi ebo ne bra ono no wo 17 years no ko han dan nti se me bai ese waton japade bi ode ne ko ba bia emra wo ho mfa ne mfa so afi no niema oton ye wono ane dia ade no ko de ko ye kra ansanso nti onya biem kro be sa ton aka ho nti mani bayin try se wone ne be preja na o ma ne ya we se akwadai sisi wanya hawo nti wo tuni onfa hin wose sa hawo no enye wono ne hawo efri se wono ana wotu no fo ye bibia de ma akwara ya amfa na obi a wawo ewe yi no onyare saa se de ye kan no se wayare no
wo ye adwuma a wo twika ni bi wo kwa ontumi ye ni agika na afiri ni nsam wo kwa ye ni agika na afiri ni nsam enti ono ani su ne ban na ede ne kwa sa situation ni nti obi a waware a wo ne ma nkro waware de esi de oni ni ntrafie ma ni yi enti ono no de obo ne bra ana ne mana aka na ebo wo bra enti ono so obo ne bra na japade no wakoton nti sa abusua yi kura no wo kwan ode ombefa so obi si wo mo no ma be kire ndie nti a waton na japade a ono mo ebe pe bi afrim na asem ono no kan nti ye ka se ye pese ani ni sia no so okay eduru ho a ye mfre no ene ya frɛ no pick ba ko ne munya ye frɛ na fe frɛ no ko mfa bi ngura okay krache no nso nkoma oni jatabedi ye no dinio sabe we ho ma mfantu won hofo ma ta de ye trick e de beat ma oni no ne sha abrabase na ono mo je asase ena ono mu si fie ena awarijaye baaye awarijaye ba memma be ma no mfa ntutiri mu se efie no eye mema dia na won so wate ase asesa wo ne o ma frifie ho se be ma ne se ye o madia enti se wa ma obi kura ada se bo a ekina bi ba be ye o madia nye no kre ebi na kwakubo nsu according to the abaye yi kai ne sister say o say eye mema no dia enti da se bo a ekina bi ba be ye be ma no dia ene ne ya kwakubo nsu aton amakrachi sisi a onya baby tiyo emema ta de sade we ye ma ejapade ya apia wadiem bema ne obadia bema ene obadia emanka ho mene oba ne bre ye ne nya sa pen ya eye mene oba ne dia sa wariguo ba eye mene oba no na eche sa de we nyamene me ma na eche nti sa trick na crutch de trick ye but in this instance the man no ye yawom eye say oba na anyi bie no odi wu ye no ne ma ba benya hawo e wa asasi so oba ni wu achi e ma sese fie no be ma na ton e ma ye pama kwada wi e de afrim a ono nso sebe sese ya no ote ho se nipa de but indirectly ade a obetumi aye no anya bibi kakra e de aye ade no sese no sa oda na animunyam no eni ho sese enti e no ne masa asem wi no eye ya nkese se bema no ode nani to ebra na atwika na aye ba asem betra ha and somehow eno say mo ye na dro okay very good utwika na aye ma asem o papa se na apema wa wudu wa dubako wa o panta fu ma dubako wa 11 wa 9 enye 11 only ma 9 na wo 9 only ma say na wo 9 ma 5 why are there awododo de nkeye na aka de adu ni ho yesi a utiwe e ma na oni omo wo ye ne nso omo nso afa hawo cause si amami we ono na nani abre ni nua yi se wo bo akrachi obeye incapacitated enti omo kra na ebo a untimi mfa mami nko se o ko ye ni bibi sakrachi we e bia wonya teku ana asempo amfa ma na ara na o sa sa tamno me ye adwuma ni ntino adroba for den central for han ne pema so why David central for so ya mutibi fire ho adroba for den central for han ne pema o ye ndi ana ebo mu keke mo bo ahwan mo ebo ma ne keke o papa na o bo no ba jo de bi o no papa coin o ne coin o de ade board like na me no bi kofi
no be hold me say me my top blog da a hold me ye hwe ni me jime ho na tamade de e ball no saa time nim no ka kire wo se tufri fi hoda me flow no one men kasa akurada oso oba bi da ba odua e no wanya saa highway saa no oka ukoma obi broken heart no bo odua okay mabegafo bebam wa asem we ho na mahwede obo beka e de akire kebo nsu baake fa wani to o papa ne maye sei eye monko ana ibika ho yesis ono nso ne maro do sei na wo sis no se mo ye 3 na asa wo 3 aka ho oba ko 3 baako windo na utu e no ne baako nso a wo baako ndo no dimeche won ma me kura na ehwe no o ma me na eti okay enti ano okowo abonten kura de bre wo ma me hwe mo aye kan eye awerehosam yi na ya se papa no antumi anka asem bi asebe ebejojo akoma ana se be ma akoma to yamu aba say samai no o baabi wa na ewura ho papa efri se wabregu enti opani no onsan enwe ho bio na o meka bibipa bi emfa nkyere ewom se ono na breye ena wonya na japade se enipa mienu enya oba ne bema ono mo mienu dia na enso dodo no aya na botaye no eye nkwadaa no nkwadaa nti dise nkwadaa nti na oba ne kɔ na abeduru so na wo gina se waton wentumi anka bibia nkyere nkwadaa mpo se mepe bibia daache nkwadaa di bebo mepa ebodin akaimia na akra ensem yehwe maso kakra de yehwe maso yese sisi papa no ne oba bi nete wo eye me nwanwa kakra se ne wo ne oba ate ho no obetufu se koton wajapade ene onim se onka ho enti obemu aton so obemu aton no wakoye foforo se beye no de onka ho eno no obo o sane homa ne ba ensem bebre ne ba adwemu se wo ba betufu se koton wajapade pa no enye mre ansa na oba betufu se ton wajapade no na bibi wom enkanya sanko oba no wompene ne enka wompene wo kyena na enso so wo hwa eze wa wo ha ena mpanimfuo ne hwan mpanimfuo nie endise nyame amoa na se si papa ikofiri mu a mpanimfuo na je ejapade ne ba godi ho amoa na hwan mu ne benya mu kese na ene se si ya meme ne wote wai die enne dia wo koto no medi ka ho ana medi nka ho kra ye ka abakosem no a meka se menene te ho no ene okoton ye obi mfon kwa wo ene obi zo nton na akokọ bi de kwa nyinyi se papa ne sori ya no se obi am mesifie aduru se ye maton wabra no papa asibie eja ne nampon miensa ya wode ne se sinebo kai ne papa se me papa ne ma me ajapade we na watonye so wayade o ene wase me to de ahwe me ho wanchemu mienu anton fa wankase prot na da nim no me to waton ni nyina ne wiase abraba obebo ye nyina wode kwa wie asem we be de na si baby o baby ewisi bienu a ejani ase na mom se afutuo bi akoso wa ha ye hwe ne ye se nia obeye bia no da wanim efrise we de wokọ enti yan condemn na chi wo se ema bebre ba wade ase a omo pe omo de yie o omo mbeto omo no mo fa omo nya hwe tise ono wo yiri jai na akọ wale oba afoforo na ye frise wo ba no a wo ba no wonyanya ba ku se kimu a obepe wono nko ade sabre ne nko ade kwada ni mu aba abeche ye ba no ene wo ba na eko ye ba no ne wo ba na eko be se wo ba no oba na eburu ye ba no dise sa na akwa ye o enti akura papa no wonwi hu ye visa ocho utwa katrem atoton wi a na wonya na mpa bi anwe ye dise oso waton awie ai na mse onwi hu bi o na ne mpo
sika bi na obepa amankwadaa yi na aye ahyemu kna se mo so monyi we na mo fa nto amabrabo so a ewo mo se Ghana mra wonya 18 years ya wo nka ho na nka obi papa efiri mu na ono asi abrosan kura na okopo papa ejapade bia enti wututu se wo mo a wo kopo papa ejapade no ya na yeni na wo mu ni bia na minimo obi a owu ye na ne manyina obi a sinifie ebi wo hotels ne ade enso on papa de no a na ye tetifie no wo mo gi bi ene da so ho eya ni monyam sema papa no ti wo tie no enka nkyere no na ka bibi papa bi na anya abusuafo papa wadi nyam na sempa ye ni pa boni se no waye no wodire wo se bi wo firi mu eja wo kola okra mpena wo so mo woni nkonkra no ho na tu wo hwe mkranko maami onye oba fu oya oba no bire no ho asepa se bia otumi nyim ko eba no bire mo hwe ne na ense oba no oya oba na one ne bobere eyeyie ana ohwehwe mu anso ne bobra one ne bobra pa isi adana wase de ne sebema eja wase de ne sen wase de ne sen wo eja padie na wo ma eka ho bi na wakwakoton anase wase de ne sen so wo na wo yire eja eja padia eya o madia eya busuafo ni nyina dia enyo nkwa mo dia wakwakoton edan ese o ma no mesra ade nti na eja bi no omo dwini omo mada ache wo krase omo dwini echina bi omo dwini ba bi omo ma ebeda ho de bia no omo kwa mo de na omo dwini ho de bi omo kwa mo de na omo dwini ho odofo mommy asiso se jebi wo jebi tias no mo bua ejebi wo jebi tias no ende ye tro bi kra na da bi keke na omo de dada na se enye maami ene wo enuanu mana se ewo busuya na anka emofra no mo basa ba ko se mienu mpo yare mienu eyare ena ba ko de nyame adom onde onya baby esi se nkwa ni nyina yare dofo yare ho samo wo the story like what na subscribe na share part 2 bia no dofo message aba person mu o subscribe a se bia part 2 ba nso benyi bia hwenti na se subscribe me do besia. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.